Yansha ebra busuafo ne bae na mu hia ya asofo abem nkrofo be mpanimfo ne ade abem kwa adu ben wo bowo Mama o me kwa adu bia ntina aja me de na ba ti mo be chance ya won kahwe obi atete wo sa na o ma sori ko eno ane se o se on ware me biem e di ntina me ni se o mo be bisa se di ntina on ware biem ono on ka reason bia ntina mama bia bibi e won ne mu a ontimi nka ti ma ba de bia mo frɛ na obetimi aye bold aka de maye no achi mo nyina no na mo kwa sori ba ko e ba cho beginning ne ya kwa sori ba ko ba isi on kwa sori nti e ba se e ba no ni so obi a wo ferry for mostly ya na asofo ye obi a yeta ferry wo mo pa nti mo former church like baby anam wutimi bo sofo obi amane ma ono ne kasa me frɛ me sofo on but asa o ye busy kakra asori a di o hira ya ware so ba isi a ye ni na asibiem me frɛ no ka kire no but on tu ho anamon bia me frɛ ne maame e bo na mane maame ne so obekasa akire me pa cha ma ase woni na oni o mo ti yie me ni ti yie mama eno nku ma afo nyina papa me ni ti yie pa me ase kura ne maame hu se ye bɔ amtia bosia osrem ade na me ni bia ho hale a me ye de ama no na wa ye ade ama na ya me frɛ no mama se ne no beba beka ho asema me ba wu ye o frɛ no bɔ na mane de ne ba be ma ne de ye wo no se bia on didi wo fie won kasa me ho ne ade o so obɛfrɛ na kasa akire no ti ade kyenye no frɛ me se ma ye aduane na me so ma ye aduane ama nkola no ama manya bi adi no se na wa ama ono kra de a no frɛ no me bra wa ama wo bra bi na me se ma me di si wa ondi aduane bu o so a wo di si wo sa ade be kye na asa nse si amema no so wo de yesi wo no bedi mama me ye me di si ho wo wandi na me jae me jae chiredi okay ti ma ase no aya ade so ama na me ya se the way am ne ne tie o ka che ne be se wo complain ma almost 1 year ni mama o ma fi o kra se bia no ne not even a phone call etumofo me ba cha there bi recently December ya me ba wuye o mo bae de de akra ne to no ma ase nua ene ma ase na nkasa ba fi obedi 3 days mama o ma nkasa me honda bia me ba wuo o ma nkasa me ho ene se wo de bia wo mo ba be ma na ka de akire wo mo nti certify wuntimi nso entie one story because maame ne me de ne ye me maame enti na me pesenka ode ye mienu no be ye ma na ode ya tena se na there is any ayi bi kura na wa tena se aka but o side with ne ba no enko a ne free ho no o ka we ne kire no na wo ka se no a no obedi a wo no a ya store one friend na mi say me friend no ka kire me ka we kire oba me hu se watu ho ana o so akasa akire no o sa no ka me ba tan na wa won so hwewu mu e bia wa ye particular de bia utu se ahaba ma mama me nkai